when you or the draw want to learn tell to focus ya kano adansi die na egusu no mkrofo mbedi ye bronya afi kwawi omo mudi ye no omo na do madansi die aba television so no omo mbeboa ye say 120 di bronya 120 we ogoro 120 sikafata 120 wamaya at dende no omo se ase dade na wo hwe 120 wasi e ka se 120 dia na loto papa fie loto forecasters omo de number mawa emfe ni da and 120 also omo maka nyina ya azafo omo ampo omo ento ande one ne nkrofo ajatum se ometena ho bagaya no matena se ye adwuma pade asonga na man efiri se 120 de mu da se 120 mu da omo se obi so bebo wa ahwe nipa ni su 120 na ne nkrofo obi a wone cars ponchi so obama adon de se dure Phil Johnson ayekoi nti yakase 120 dia minia o twan de 120 original 120 eye botwa adasidie na di eguso no adasidie no kadasidie efekeke wo twan de frana jo de 120 original 120 papa Bayama refo akwaba e de aba kasafonyi so as usual Central Juma assigned me ababe PMU ewo original 190 lottery forecasters one main office said ye Central amamre ni amane etienti no meko on panyi pa no honom na waboni din e de akire yen ahwefo brapeni me ba ha sei emre a atwamu adansidie a amanfo ema enya asem ketewa Central Juma mu in fact mananti ye pa na mendu juma bia makwakodi a dance here eba it is original 190 lottery forecasters me semre no obebo odin na akire mahwefo then na yato aye nkomodidi no eso right ma me ni papa wutie me na wo hwe me enne da onyankopon ase hyase esere sanse woni Prof Martin 190 ono akasa na oni na de ahye hu no aye all right Prof Martin another you know adishamu ono ene the chief executive officer ede ema original 190 lotto forecasters you know adikai atwetwe nkomo bebre ade anase eba television station ha say enya asem ketwa eno no ena ama mase atu anamo asem ba be piemu e wa ha say adanse de yetimi ni bebre because e ka say bi adanse ame ankasa mo na ase enka wo 7 day ema Prof me no be ka ho asem later me pese wo kire botaye bronisi aim I woku yi ehu na wo san de to so quick one e de mame because almost all lotto forecasters aba one ma oba television so me ma lotto number me ma say e wo bi antimi nyina e san say nya wo gwa na interview wo lotto ho me ni bebre makọ interview e bi nom in connection to lotto me di ma kasafonyi a ye boye nyina me hwe se de ne ma ekọ na wo kwa na aye ba ku bi a agina manfo bribia dance eba say wo secret sumasem ene say offer we dey mean twa no so obi say aim a em so obi anim say ka say aim a ye 190 Prof Martin de tie da bia ye de ababa manfo twa no mudi no amso bobra ama wo mudi aheta e oba bia no eye 1 e wo say wo a wo frɛ me no wo ya ahoboa say number ya mahu wa TV sui empo se nye nne ana mihia emoa na ma mentwe na ma ngu baabi na ochena bi no mefre na maje moa firi ho yanso ya ye ready say ye de emoa e de bo obi biara wapem na ampem okay obi a watare na aware wo de fenfam ana ade agu achia na emu ye ye em ni se mo asore okay enti ade a o secret no eno me saying over so ewo the ati ani say yeah 190 lotto forecasters yanku ani nipa ye betimi ayaden ama waba ni yase ama obi o mo wase na di ni yase ama obi o but ade ba ko ewo ni say she bibi nso ye di abama o na se wi ase wo se bibi atimi si se kokko ba se bibi ti abanu fom so bi aba ho ana se from so no ye hwese e wo ye side okay na se ye ho hwia enye yi a wo ye du sika e de be ma o okay ana se o pa ban foforo so a ye wo ho kwan se e ma foforo right there kai na se ye aba entu mfeli ma me fa call we hello
Alright, now me go so na me kai and for say as usual the chief executive officer at the original one. Me patch over sending 100 CDC and our friend number na television. Yeah, ba no dey won ni say enton fun. Fail bia nim. Wo jeja won na dia na wa na ope. Aba na be bo secret wo wonum echa. I bring bia. Nti fa MTN line say see a friend na go so ene no etwetwe nkomo no. Am say ade a ebinom afre na wonum ene no etwetwe nkomo. Am say Prof Martin na wano egu ensem bi so ana wo kan efa loto ai enwo asem sese obi wo hono mo frɛ na sese enfumso no we hu se workings ni mu na enfumso no free e bi aba na ya de ma wo no ukotwa ye bibi nti ye ma aba ma no fe leader obi a wo hwe mi bia nim se ye aba ye kroje ye de aba ma wa sore no no abrabo mu asa ubedi ye sama afoforo besi na bi but bibi nti na se enfumso kokoba ho a wo frɛ ye be ma afoforo ana so posika kra na ye nko ani nipa wo work loto a se ye ma wa ba na se mfumso koba ho a ye timi di wusika ye de e de ma o e ti wo discuss en me a ma ye ti se wo tu ska gu ye nya ye ti se send ma me send fo ni bia no no nim se awam na wo ye kalabule na wo ye de wo ye na fa so bia mre o na me kai ayefo say Prof Martin ene wonjuma a wodi original 1 to 90 lotto forecasters ade a me producer esan screen wono main officer wono worke emano e wo honom so e de efa screen so e de maye de esan ka ho biem ne se wonom de enya huhum ade enya ade a wonom e ka se bia fa bra na wonom de huhum bi na be bibia ma eye expert ankasa wonom nim lotto mu e na wonom worke lotto no na ode abano eba out e de ema Prof ade a waka sumasem secret ben wo mu a ebrebia no amanfo koso a wonum edi a wonom de na ase ema wo a wonom ebo wabaso no sumasem no na me pese de tie ne se ewiasim epanyfo si de onim to no wona na brebia na de ne gina telephone ano ana ako ano eti 1 to 90 forecasters aba forecasters ko forecasters bibes na ba bibes na ko but 1 to 90 original 1 to 90 na akasa no ya ni nipa ya tintim wo Ghana ha ani wiase afana nyina Togo Cote d'Ivoire Nigeria ba bia 1 to 90 ya tintim wo ho so we ye project ya e wo out a utimu se ye no enye te se kombi na e de no kre ofa ma me ka asem nchiro wuntimi fa wani enhu nchine nkwan but kai hu se ba bia ya to original phones no sa ba bi na ya to China phones e beti ba se forecasters bebre abetena fidie we ya so ada amanfo de kontompo ne niema kalabula azana la sulala kwa so e de agege amanfo zika but wo a wo hebi sesia e bia yakopon na ahira o man hwe se wodi kedi obi ati ana wotu ana mo boni bi wa sendi ska kwa komani pa boni bi a o man ti ma mwa e bia na mo ye forecasters e bia na o ye malam e bia na o ye sofo wanti ma mwa but enye 1 to 90 me kashe radi ani mo nyam se ye ba go ni ye ntimi ndi to fa nkyere wo what I say aha ne ewo mu Prof ene se dwumadie ya wudi nyina mu no ye se botaye ben na esimoni so emwa ben ene simoni so amoye se de amode beboa emabunu anase Ghana man botaye ben ne simoni so ye pese emabunu na omo soro no obi anya de wo ye sanse ye se mpanifo wa asem bia ye omo ka se obi a ono te ho kwa no wono na ya aka mbi abronsam ye den e fa no so e de ye nhihye ana e de ye gina de na o de se niema wa adwen eni bibi so a e ya e de mpuntudwuma e ba busuanu ma tambia na ya na abronsam e yusu ro e na koyese we mu kwa ha na odi akire ye pese obi anya ska de bobra e panifo ma apema anye yie ye pese mo sore mantina se enfa asanhye wo amrefam se bi afia etwa mu no won hu hwe na wutu ana mombo ne akozi yie no man ka se enu nti no won sori bio na e bia na ye nso hwe ba bia wananti a wanya hwe ana wanya mfaso bia mfiri mu no ka hu se sufi na watete mu no okay enti su baba kraka insu papa ne na ye original 1 to 90 na tambia wote hu adanse ye no all right Prof Martin Adiba kwa me pese me find out and say this for work. That ben and a mama loto no and that ben aba and ultimate mama wonum etwa.
we dey obi sasa obi anim say 1 to 90 dey time bia ye ba fidie so a ye aduma only 2 days okay da bia ni a yetimi di ababa out yes based on your profile you be nipa be 60 something no correct time bia ye obi omo working midweek national transfer na nema omo ye hu aduma enti time bia no yetimi di ababa out by that ye dey atuma akasa ye nim say ye working days ye 2 ye midweek any national midweek you know ukuada na national no memenda enti wo a wo hwe bisesi ya no fana mana egu screen ase no na send 100 Ghana cedis wonye ready amesro we yie ye pair off because ye ko mo mani abra on person mo babra enye obi a na meti say de na madam fu bisi say wo dada on person obeko wanim e wa abrabom enti ja omo nyina life bi antimi mo never 1 to 90 ye nkwa ye na mana ne frɛ tambia ye bema wa ba won so ye na ade ba ko wo ni say ofa o frash no so wo send wo sika 100 Ghana cedis na ye bema o code tambia na ababia sete a wo fra ye besa dia ma o ntua hwe okay ana sanfumso nso ba madi nken aka sanfumso firi ya dia ye du sika bema wa na ye bema wa ba foforo wo besi na twa bet ye ya ba entum feli na wo se da utim ye ya ba entum feli nti eno no okay nti it's kadodo sen ena nipa ni tua for such offer wo betua 100 cedis okay 1 million sabi ye de adepa na ton ne ho offer utie mi a kwese wa send 50 cedis and 20 cedis bi mu kra bakalabule nti wo se 40 cedis ne nema what your 40 cedis 5 times say and what your 1 million baako and why then wa sore mo wa bra bo nyina bibia asesa wo ka wo di wanya ska tuatua nti ya yasa ya di wa bro offer 100 cedis wo pa afra wo pa jai ya mo wa untimi mo wa no crap am say me pese me find out na mahwefo so ehu ene say wiase a wo mu ya de ntra ma mrantie ena wo di wonu mu di djuma because yenim say loto the company phone nim na workings ene ho niema ade try mrantie wonom ewo within the ages of 25 30 and I wonom na ade wo ye special course and I wonom develop ya tambia me de meka mrantie omo mojamo na ye de omo ye adwuma obi bi sa se de enti ni se kwese pani bi ono no na adwen da no so kra no wo ntimi ana monopause ne ya ye de ande pause aba de asaba be to aso ana ade ti wa ade bi e ba ni timbia na wa twere na wa cycle ana wa friend wa bobo ababia ma aba no kra no wo de ba 1 to 90 ye office ha rejected number e de ma ye eni ti wo de ma wa be tu sika ni na agu ye pesa boys no ye kita degree holders o ma bo bra mo so aye de twalo to ni bia di adanse na ewo mu ni nti ana tambia do mo na ye adwuma no nti de ewo mu no all right de me kai mo say offer me twa no okay masa brother sister wo hwe me maami a wutie me se wa fa number bi se si ya delete number no o mo betena ha de kasade ene na da kontompo kalabule fo no ha nti mu zuro nyame masa aden mu zuro nyame delete number ni se si ya number na wa fa no delete o mu ntimi mwa 1 to 90 na ye the original team Ghana ha obi ade atum ye wa bodin krata bebre tambia na ya dance die na wa bonten eno ana ye pesa wo fa na emwa o ai right na papa so pa amoma so nje tse bia na numu de o fa ni ye yo nti na wote ha very good nka wo papa enye yo anka nsentwira adwuma fa me ma me bi eti ade a medi dance ye de a kire o se ade o se number bia wa pick bia na delete number ye obi antimi mbo emmo dimboni e wo ye so obi ambo obi da se Ghana ha wa je number 1 to 90 ho ama bana to afeli how for how many reasons ya bantu feli da abanye de mo abebo ba ya si bibi nti se de mo ana se mfomso ba ho a wo fra ya de wo sika de be de e de be ma ena nya de mfomso so mfomso ko ba se na be ya mfomso ko ba ya ko pon be so obo a empempi meka se ensentwe adwuma mu a mewu aye my interviews ya one of the strong interviews amaya adanse wo ho mu binum ewo testimony to that fact ayentimi nka no ewo pete mu no enya asem ketwa me bai
mmɔfra a wɔnom gye me nneɛma na me producer yɛ camera na nneɛma de baeɛ wotumi sɛ adansidie a wɔnom di ɛwɔ tabora ha se nkura ɛnyɛ asɛm ketewa original bisade a ma ɔmo de adansidie na ɛbɛbɔ wɔ ha adansidie sɛ yɛka sɛ wɔfa adansidie na ɔgoro ho ɛne 1 yes twabɔ wontimi adansidie wɔ ha na ma bi a wafa bi adeleti wɔn ntimi mmoa kankan ne send na me send wɔn send de ne send de de akoro no suban no ɛna de kora ya ba no wɔfa mo hɛ yie de kata wɔn ani hwihwima de ɛkɔ sorosoro yo all right Prof Martin the chief executive officer CEO edema original 1 to 90 lotto forecasters ɛna na yebuso ene no etwetwe nkomo nkomo twetwe ni nyina ekokowie sɛ ɛyɛ ade a wɔnom ɛwɔ ha sɛ purposely to help wɔnom bote a wɔsi wɔ na nisu nyina ne sɛ ɛmoa ɛna wɔpɛ sɛ ɔboa Ghana man ɛyɛ ade a wɔnom de ɛnyɛ duro ɛna ɛnyɛ bibia workings ɛna wɔnom working wotumi sɛ wɔnom twa wɔn engine room ba ɛmranti a wɔnom ho ɛden energetic a wɔnom ɛworking ɛde ɛmane ba out ɛma wɔnom etwa ɛna ɛwɔ hɔnom Prof wabɔ adwuma na deɛ mepɛ sɛ mehu ɛne sɛ dwuma dia wudi wo binum a ɔmo na ase ɛde ɛma wo ɔfa dance na abu ya dance abu ye be yi bi sesi a mo ahwɛ ya dance no bi ɛno na wo hwɛ sesi a no okay ɔfa okay am say the CEO ɛsɛ wɔnom adanse no bi ɛna wɔnom eyi a egu screen so a mo hwɛ no penisi yɛpɛ a yɛbɛhu enti ɛna yɛkyekyere ɛboa sɛdeɛ yɛhyɛ yɛn ahwɛfoɔ ɛbɔ sɛ ɛnɛ da yi yɛde nokra ɛne the right source ankasa ɛbɛboa ɔnom ɛnɛ da yi yɛba bɛpie mu ɛwɔ the original 1 to 90 national lottery because ɛyɛ ade a wɔnom aka kyerɛ sɛ wɔnom ɛna yɛ original nankasa ɛna sɛdeɛ kejiwa nankasa amanfo agye wɔnom adie no yɛba bɛpie ɛwɔ wɔnom ahwɛneɛ aha ɛyɛ brɛ a wɔnom tena ɛkeka wɔnom ɛma ɛbom ansa na wɔde ama wɔnom ɔbɛba wɔnom hɔ sɛdeɛ muhu no ɛyɛ ade a wɔnom ayɛ busy ankasa mpanyimfoɔ sɛ wɔnom ayɛ hyehyehyehyɛ a wɔnom yi numbers a yɛde bɛma wɔnom nkrɔfoɔ anwumrei ama wɔnom atwa no ɔkyena no papa enti sɛdeɛ wɔhwɛ no yɛba bɛpie mu ɛwɔ original 1 to 90 lottery forecast ɔnom asɔyɛ so ɛnkyɛ bia me kɔ na me ne pani kɛseɛ a wɔda wɔnom ano ɛtwetwe nkɔmɔ na mo ahu no kra a ɛwom because ɛsɛ wɔnom ɛna yɛkejuwa nankasa wɔnom na ɛbiribia wɔyɛ ɛde ma amanfoɔ ɛbiribia wɔnom ɛna yɛdi no kra no ɛde ma yɛn ahwɛfoɔ enti sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛdi yɛn ahwɛfoɔ a mo hwɛ yɛn saa bere yɛbɛdi mo so na mmeribia mo hu sɛ no kra ɛna yɛde ma mo nti no me ni pani no me nsɛ mmerɛ kra me kɔ na me ne no atwetwe nkɔmɔ ɔpani kɛseɛ yɛmo mekyɛ watiefoɔ ne wahwɛfoɔ nyinaa menim sɛ mahwɛfoɔ agye wo so bra pani ɛyɛ ade a wohyɛ yɛn bɔ sɛ yɛmmra na yɛmmra mehwɛ bea a motena ɛwɛke lottery ansa na mode ɛma no ama wɔnom a wɔbɛkɔ akotwa no mpa yɛdi so yaba aba abɛduru brapani mahu sɛ krakye yi nom ayɛ busy a wɔnom ɛyɛ bibi wobɛtumi aka bibi akyerɛ mahwɛfoɔ sɛdeɛ wosi hu no no saa na ɛteɛ wei yɛ 1 to 90 lotto forecasters yɛtim no nie ha na yɛwɛke ɛyi mma no yɛtena se ɛsɔne mma no mu ɛyi 2 direct we no yɛ mpɛ nkontompo sɛm sɛdeɛ amanfoɔ ti ba bɛtenatena tv so yɛ no nipa baakofoɔ sɛn na wosi ɛwɛke lotto ɛyi monday tuesday aba yɛmpɛ kalabule nsɛm ɛnti na yɛde yɛwɔ yɛ office woba sɛdeɛ woba yɛwɔ yɛ office wɔ ha nti wo deɛ ne sɛ wɔbɛfa number na ɛgu screen ase no sɛdeɛ wofra ɛbɛba yɛ line ɛdeda da ha yi wofra ɛbɛba na yɛne wɔn ayɛ den adi nkita wɔn ho a ɛwɔ sɛ yɛdi biara enti sɛ nipa ne frɛ osisi yɛ ade a ɔmrantie ɛbɛfa saa bere ya na wɔnom ɛne no akasa wofra me sisi a ɛbɛfa ɛwɔ office ha ya ama yɛne wadi nkita ho ɛwɔ hɔ ha deɛ wɔke aba no sɔne so yɛ wɔn wɔke ɛyɛ midweek ɛna ɛwɔ wɔn wɔke national ɛyɛ 2 chances pɛ 2 chances midweek ɛne national ɛho adwuma na ɛyɛ yɛdeɛ yɛnyɛ da biara deɛ ɛnɛ wohɛ tv so a yɛ na yɛ abofo no enti na yɛtintim ɛwɔ Ghana ha bɛsi nnɛ no sɛdeɛ amanfoɔ ate yɛdin no saa na yɛdwuma si teɛ ɛno nti ɛna yɛgu so a yɛyɛ den da biara yɛtena se a yɛyi mma no ɛde ma amanfoɔ a wɔn nso atwa a wɔn di ɛde aseda ɛde brɛ yɛ no yɛhɔ kɛseɛ ni ha na yɛdi adwuma
nti krakye yi no mu a onom wo ho no mu onom ye expect a wonom eni wonim de e de wo workings ne ho ana we mu de o makwadare e wo loto adwuma no mu workings no enya fu kese sabi enye omuti afurudwene omo no monopause na niema na e ha omo we de mrantie mojamo no a omo tenase work yi aba no ama hu se we na eba na ye yi a ye de akyerekere yonko ama obi anso de ne de atoto ho ama ye hu two direct na akasa eba no ene ye de ma emfeli ye ma one banka e kodai e wo machine num emfeli entimi nka machine num se de ya bi mu de eyiyi mabọ na de ma manfo no ye nye sa ne ma no wa ha. Alright, the chief was more here yena a original 1 to 90 lottery forecasters. One and another yeni one edi and komoi. A yade yetimi aba one office. A one shia edi juma edi ebwa yemai. A yade aduduana aba dan yes said yeti biana yebenya bad knocks. Ede afraye mu enti wonoma oye nyuma bone enso so aframu original na nkasa said yesi share atuefo bono ye baaye eye se ye ba na ne wonoma ba betwetwe nkomo me ba beduru ye no pani kese no share me bo se ode me beko ba bibia wonom eye adwuma no ene ha eye center of attraction aha eye bia a wonom empanimfo etenase na wa wakiloto na nkasa na wayi na woba wonsa aka opani kese no na miguso a mene no etwetwe enkomoyi enti se arefo afe emom na wato ye na eyade a opani kese na nkasa na ye ne no eguso a ye twetwe enkomo no opani mesa ma wakwa ababiem yo meje oso opani enti wenum a wo weki eyade a owi a o compile ni nyina na wahwede wo hwe a ye no kre ana se na wo ye no e wo hasi no kre wo mi se high data room high data room Tabora abrosan kese no ye ne A1 abrosan kese ni dedi animu he okay yeah ana ya work ya yi mba no hai say nso eye ba bia ye tena se aye den ye comprise ya na se ye den ye kan mma ni nyina aye den ebom ni ye yi two direct na nkasa because mu yi mma ni nyina na e ka bom ye event ni ya hwehwe mu ase na ayi two direct afrisa event num eno na ye de ma wo wo be frɛ no eno na ye de ma ma me papa ye de ma mo watwa adia ye ne wo enye den eni manso sem bia ye wo mu no na de be sa brapani ene se ye mpanyimfo ye wo no mo hai eti se ye nsohwe bia asa exams room se mpanyimfo yi e ade a onum enye leakages omo mfa mpie se na esitie yo no kura wo mu ni se ebi mu aye saa ne mabone no ama ya pam omo afiri ha omo ye leakages na like ye yi aba no two director ye obi mu ho omo de ma akonfo obi mu ye obi mu ho omo de ma asofo obi mu ya woni omo guso ye anti ya pam omo ama sam de omo so akwa abonten a bi mu akwa tete omo group nkitenkiti bi wo he nipa ba ko nipa mienu aya omo ta bet na TV so a omo ye lotto forecast den omo ye ntro me ka kire mu hwe ye ukokwadi obi achi saa o ma aba ento mu se amanfo na kai hu se mu amoye sa no wo su dua won so wo su wuti so wo hwe se dua na ha ban wo so nkeka mbom a won so wuti na wo so no ye nye sa ne ma no wo ha ya pam nipa ba ko bebro fo e wo ha ya pam nipa ba ko bebro fo e wo ye main office ha se omo amuliki mma no bi mu de koma asofo ma di nkan aka e na bi mu nso no e ye de omo gia no mo de koma o mabusuafo ne ye nye ne sa ya usa amafo say yedin amafo de yedin ya ne mabone a yempe 1 to 90 lotto forecasters yeduma de krogen said dem wote yan ka free tete no ye yi two director ka usa abana asete a 5 years plan na se obi babaji e di free mu hase a ode kwa otimi e di ma obi foforo ana de wam so otimi di ma obi a ope but ya na enye fe san say de ade chewa ya untimi hwa so yie na momu aka sa tin fifire ana sa wo break kakra na won saka ya na wo yisu a adwen wo ho enti na ya ye mpese mma no beliki rof no na nsan agent fo bi nom e de nsan bi baaye tambia omu hu ya fidie so ana o ma so ayehye omu kasa bebire se ye nyanto bo ase mma na ye de mama fo no yegu o ma adwuma no bet enti sa ye pese amanfo nso ndi yie ye pese de o wa ho kirem emrante ne ye pese bi mu ya den ebobra mu toto asase mu sisi afie ene niema eni nti na da bia ya ne ya ni abra ye pese ye den ye boa youth no eno ene ye motivate for said the MEC candidate chief executive officer
CEO a wada original 1 to 90 lottery forecast ono ana brei tie ya mu ye ne no etwetwe enkomo no se de esi hye mu bo no ye se no kra bi e won bia no ye bekọ na ye de no kra no e de abremu eno ana egusu a ye ne brapani a ye chief executive officer egusu a ye twetwe enkomo no brapani enti ene dey se meka se mame bia obetimi ama me bia ama me de akọ ene de ya de ada bia ye tena si ye no mo compile no wo he bra ya wo me nchen sisi ya wo compile adanse ne abu wo kwa ye de bibe ma ama wo na nso de akodi adanse we enya aduro we enya kalabule ni awam ne nsem na ye no wa ha eye calculations e madin kan aka atro se enya alagifo na eye enya afurukesefo na eye wa hu amma no ye pe omu mujamo no omu na ye de omu ye adwuma wa ha nti wo kwa ye be ma obi na ade akọ why right the chief executive officer edema the original 1 to 90 lotto forecasters and another yene no atwetwe nkomo amana kire yen kwan a wonom fa so eyi emma no ede ema wonom wono obeba won ho aba beje emma no sebio yese akonfo adoso asofo adoso empenimfo wonom sie se wonom ebeyi lottery numbers wonom adoso yie pa but another the original na ankasa a wono onye konfo wonye sofo oba na oba beyi se di odi kan no osi nipa nan ana wonom apa wonom e de afiri wonom empanimfo a wonom ene wonom ye adwuma yi eso na so ade a wokọ nyinaa yi okọ na wakwakote won ho watikuo nipa baanu mienu miensa na wonom te wonom de oya ne se woye edema amanfo odane won ho malam odane won ho asofo oton edema wonom biaye a yeyi na ankasa no na ahwefo ye hye mo bo se ensentwerefo de ebeba ne ya ba behwehwe mu ne ye hu no kura wo mu ne ye nya de adansidie a eka ho na ye de amamo eno na ne yayi na afutu be na wo edema ene mabunu a wonom aba ne won kwan ofa so ede epe saa sika lotru ne ho ne mai se na be obehu original no ankasa se de obeya obehu original na ankasa ne se ye de tambia ye ka se o fa ye na ma na o frɛ ye o send o 100 cedis na enya fe na se ni se bia de abai ma o ma be breaking cry aba na ebe bo ja de wo ye bia ne ja questions na de you one na ne ntimi mo wa e wa brabom fa ye na ma na ne frɛ ye me pese numbers na wa fa se ya konfo se ya malamfo se ya denfo asofo ni nyina bia ntimi mo wa na sa hwe o nsam ko a wa bo abompa ya aden original correction do awato for original 1 to 90 cc ana ya mo awate ofa bibia ni hobio o frɛ ya eno ano no tumuda na ye wa adwen sɛ wɔkyena ebedu na nso wa sɔre wɔkyena nso apara obɛsɔre babia 190 nyina ye nsufi me ka jiro twa mu nyina bɔ ɔmo bɛtena adwo manum bra ye kaska for billionaires ɛwɔ Ghana ha sɔfo bɛn de ka ho sɔfo bɛn ɛne ka ho malam ni bɛn ɛne ka ho na hwan so na betindi ne sasi no bo sɛ me 1 to 90 waje aba wo me ho Prof Martin ama bana to afeli ofa ade a me pese me hu ne se o mranti a no mu di dwuma yi so obi ba ha se o pese oba besua ana oba beka ho a go betu se me producer me ne ba e wonya ya nko obeka ha se na ono aye adwuma so obi ba se o pese osua adwuma na obetimi aka ho ana se kwan ben so na obefa obeba beka o mranti hu no o beba office ha Tabora ewo ho okay wa mo wa kra Tabora mo amu Kumase ha se nso no ye wa to nsu ana mo nso amu wo bi e no ne potamu no mo hia ye ewo breku mu potamu ho te se ye ti aso ye no ba ko kese pa ho chenchirenche no ho ana se mo nso no mo betuma hia na mo age number ni bi ye de wo ho no ene ye pese wo nso udi adanse ye pese udi adanse hye no nso fana mani sisi ya se wo hia sisi ya kra twiregu ho ya na ma na egu ho no fana ye ma fana ma ba ko ye tambia pressure no dawson ye pressure dawson fana mani nyina o freeway na ye freeway o freeway na ejina so freeway sa ye dan awon sa be kan mo so wani mbere na fiefo ba efo ne ade bi kra timi hada jina line so no frefre sa se de be ya wo fra emba nti wo so mo wani mbere ne jina mu wo frɛ na kate no wa frɛ wo frɛ kate no wa frɛ
obi mebisa say oje number ewo original 1 to 90 lotto forecast so ya de ya ma ba mu bi number no ekokoma obi foforo say my madwen say maji ni nia na dwen so obaji na makwa akwaje na my friend mi ni abra number ni nyina yinkonkotwa the home ni say time ya adi we na anu esi ye me tumofo open number one kasa she ayi wo he bible mu a o mu ka asem bi se wo pese wo bo mpa ya na Nyankopon tie wo nka wo akokọ she wuturo mu ana se wo se ko she wo hin wo ankasa wudam na ye den bo wo Nyankopon so mpa ya ba ne de ye home ni se wo di mu obi a wa na wo pe okay ofa obi ane ne shebere okay intinu man konko he de wo yonko ye okay na wo so nkonko di akire se na madam funti pere wu wuti ane ne hia openi bi na kai se kire me se wiase ayi wo mu obi a ne de Nyankopon abone so na se obi wo ho no ya abone se 10 million won so bi mu da na wakwa akwaje number na wo de ma nipa no ebi obi twa na wanya o chance ka na o chance na se no eno de no kre prof se se woje lottery na wo akukọ na kokotwa enti de ma ba se me ji se si anya de ayi wo se me ma me producer bi yesi a me free office akoi me ji a me ma me producer bi o se me bo mo de producer enti me producer over ya me kan ina ne se aduro ba de wa ya atrema o mu aya odi o ma chi nyina wa obi ama na ma 1 2 3 ni nyina mo aden ba kokra mo wu ana gusu gi na chi ja o mu nyina mo ntimi mo a never 1 to 90 ye na ma no ye na betima abo a di wo mu ano no bada ayofo ase okay so unim se wo frɛ me na se na ma no pɛ more than 3 numbers ama frɛ me ye ma 2 direct ana ba no so be bo ye ma 1 bank e be ko die de wo mu no enti e 2 direct obi wo wa bra ni pa no wo nim counterpart wonim yi shadow wonim bibia ana ono no ti wona de no de board bia si wo wudi ka twere for anto akotwere wan wa chire aba okay ye be he bana okay the original 1 to 90 lotto forecasters na ye be pass na mo mu nyina e ma be twetwe enkomo no me name producer ene cameraman eba ase ene wono ba be twetwe enkomo ye beda arefo ase wase number bia wa pick bia no delete number no na tochi ni na fa on number no na frɛ on office e ya de adwuma die bia wo so onum di bia o medi e de amount nsenkyere adwuma mu no da bia ameka asem ba ko sɛ ansa na ebekwa akwa interview nipa no ye hwem sɛ kejuwa na ankasa na ya ba wonum e honum entu timu sɛ dansidie a wonum eyi e kyerɛ adanse a manfo edi e de efa won dwumadie e ho meda ayofo ase wom no ofa obi a ono no opa magina mo ane ye de agina mo ane pata no o mfrɛ ye sɛ o peloto na mama e kon ma registered numbers ye de wins na be ma okay ene esoro na nya agete eye de afom be di team mant na ho ama mo sere nja wa nwumre okay e be fa nya frɛ all right afo be fere ye beda ahwefo ase na prof madawase say ya ba di e na so de na ma bi be mai na ye di adi eju ase da bia o de ko